abusuan forma yi na ehwa kwaba e de bar by Grace TV GHSO this is a trade ampo nyanko pantom ye ne ahwefo ye nyina ye ho ye abusuan ya san share biem se na da bia meka ma mesra se obepie channel ye so ne video yi so a na wa subscribe to the channel amame enye no nko na fe what turn your notification no owi a na wa share am obi oti ba bi enso enye bia hwem ni se obeye se na da bia ye ntia mi sure na onye wa koma so ade enfama abusuan da bia tinsem ye se wiase mu nsem doso empanyefo kra se ade chi na yantia nsem bofra ya na yechi ba bia gina sese eye KNUST police quarters ya ewo Kumasi ben sokore mampon ene mbia ya hodo ya aka na busu a very sad story esi wa san say ye nua brantie bi ehia ne nkwanhia wo ne kwan ofo aso ne wo no emu oya ene enyan pa ya enye asem straight away abrantie no phone na etwagu ewa fie ne so no abrantie ne din a yate se ode Joseph Kankam abrantie ne din ene Joseph Kankam ya o ya brantie a wo mid 20s na say from there 25 26 27 that range no any fie ya enu abema no wona busia abrantie ni obi a ono abo na homoden ekoba sabi force wadwuma wo ye bi oni a eye force adwuma di force ko achima oni a force wadwuma wo di achi ni ade kakaka broni wa wi ya na ni na akoko buy on the 25th of September sada no ena ye enu abema ye friend say eye Joseph Kankam report to ye nyane say abrantie no oda dem a ena ye nim de buy o sorry free them the suomu o sorry free them no oni abrantie bi ne da ti abrantie no da dem yes sa bra bobe sa don kokobodu nom ye no ehemfa na wokọ to ye se ompene ma ye nua be ma nim pizans woni ba bia wokọ chena nko ebia na okwakoshi oha na ya ma nim sisi anso Ghana ye hu na wo pie free them be sa 2 pm e wa bra woni a ene woti nim ba bi poti a wokọ ti abrantie no a woni ye nua be ma wo hia na nkwanhia wo na se wa ye nyame die eda dem no yes obedi na chi se wo be track na hwe be bia okwakopi na bibia ni a obo ho ban hwese bonye bia na se wo ye ne bia entono no kre ye nua be ma ni di na chi a kakra free bia ya omote wo he kira ba bia wo ba bi na omote odi na chi a ne kwa akodu ba bi ma abrantie no ye nyame dia no eyi scissors apaso se wansan ya free na chi a wo di apaso ne be wo no okasa na abrantie no dan ye se obekoso a so ne obetimi atemi no na mpo apaso no kwa obeji so de be ya bibia ma bet despite efforts say was he trying na akusehwe ema afi mu koye den mo say no kura ye nua be ma ya onyame die enya wo de apaso no be wo na mpa nti around be 2 pm or 2 am men kan say de so mu no ya hu say wo ye rofa obedi ni nya na so obedi na we no san ye so okoba pose for man ye say ni nua on that dem na say yonko on that dem no omo ye namfo say na asi ya wa threaten across what the apaso be wo no woni ba bia okọ sa da so nim oba police for mani a police for any ade na abedua na yehu ba bi advantage na afa na eye deso nti na wo sempanyfo ahwehwe eya de betimi aye bia so beboa ama bibia aya asomdwe kwan so na nkampo epese yehu ba bi aye nua ba ma akwakofa but abusua unfortunately police for boy any ade we na atu na ma na yehu ba bi afa nti on the 25th of September ya medical aka ho asem say abrantie no epie free them 25th no kai se na ye ya wada ya ade e chifiada 25th no the suo no mo no opie fanse be 11 ira 12 no TVC e 26 a e fiada no emo ya ni na the suo mo yenu an guso a o hwese won pene no yonko no empie nko ba bia on pene no yonko no enyira ma ba okobo bambo for police for man ye e ba wo na ba mu se ne ye hwe ba bia ofa ba bia okọ na china nko nko for how any amane bia ma but no kre abrantie no epe kwan bia so enso ankosi hwe ema ye nua be men ayira mu ohwe no a na wo hu ba bia wafa ema woni ye won potem ha eyina so mu bi so babu am ya hwe nua be man abusua omutu na mo di akira ankosi hwe enti na wotwemienu achi ena abusua ebeto dwa sa abrantie no a se bi wayira na mo china hwe no Kumasi monten so ha na enso mo hu no wa ye nyame dia na wa ye nyame dia ye fe ba bi we so ye wo Kumasi ya kwa ye bi mu na ye nua be ma no na wa ye nyame dia ya odem na wo ekopi enso kire se wo ko na wa ye nyame dia the back esen ho the mobile phone ekura no ya se bi phone ekura nye se bia obi agene phone free ni se ma na se obi abono ana obi kura e de nsa ka na ho na makwa se bia sekan ana se to na bibia ka na hwe nka no but na ye nua be ma no e da ho sa wa da butu ho
ya okra ne mobile phone na ne bag send kom na sika ye hye ne ho that's why aka ne ho enti ama asem na kwa bibi o kakra na busua from that bread 25 or pa na 26 ade chi fia da ye hwe na ye hu ni nyina no omo kire se otimi ne number ne timi frɛ na ofrɛ na peke a ebi abobɔ ne din obɔ ne din bi a Joseph na mo di omo de frɛ na nkasa se bi na ho tedin ye mmerante ne mabawe obo a oje so yes ofo bobusa na asem bi o wi asigi na on kasa bi so obetimi afrɛ no obe peke call no all right but after so peke wie ebo bi afrɛ no ebi asoma esi no ka say yes and answer ha eno no asem bi no obusa na obeka to omo se du ba bi a ebi obi afrɛ no wa peke omo gina so obusa na asem a on kasa obo se na ebi obi foforo so afrɛ no number no ezo obe peke abonidin but nipa no nya bonidin onya bonidin wie a eno no obusa na hwe obusa na asem bi o wi asigi na onfi obeka de yes okay bia on cash in show. Tina say amana koye a very sad situation, of course. A very sad story. Yeah, enye asem ketu akra. Nti sa bia me no ka say unfortunately when so quantity fi ni so a na nam so bebre ya na manfo nyina bisa say edie na esie it's a very sad note. And yina ye di won komo ya very sad we confirm to you say unfortunately ye nua be ma no wa ye nyame edia ya on cat as for ho no krane se bra asem hye ase no e woni ene no won patem ha woni ene no etem ya ha ko ball bambo for amane e ko ball apose for amane ne ade se nko nyina mram ya we na ye wa famu dia ade ko radio station once Ghana obi ra ya na ye ko ball FM station media house amane se be ya we na bebem na asem no etimi aye asonjie but unfortunately sabi ye hu ye nuane asabe wa ye nyame dia na kwan ya fa so ko pien so no wuda ho no eno kra na ya yina ye di mo nkomo ne asire nyame your boss ro ne asase se ye ya ka eche no hu ye nyina mabo na omo ye ho ban enye fi muso ne esen mo no kra ebra omo koto so wa ye nyame di ada ho no mediki aka che se busua na ne honam enkan ye fa se kan enkan ba bia ne ti ne bibia the body no ye intact bibia ankan no ne bag sen ne kom ena obutuo ena ne mobile phone eda so akra ne nsa ya enya asem keto akra enso ewo ho no nti a very sad story omo go hu no we so ya ben KNUST kwaye bi mu na ye nua be ma no ewu eda ho no mo a enya asem kuto say na wo si ada ho acha mo chese na wa ho no kra ye djua bi na say wa ye ho na ye totwe kaka na so wa ye kese kaka ti na wo ka say wo the body ne to anye ye tintempa na mo ko pa adaka o makosi abrante ne ya na wo mo be abrante ne chese bibi nti kasa o mo ntimi nkasa e ma abonte ne mom o mo be ne chese abrante no adjuba bi na woni ne wo ho akwa na ne di nkomo a na asa wo ka asem foforo woni wo na ne kasa na wa ka asem a chese ensi so otewa na bia otewa na amafo di nkomo timba sa me ho asem na mo kan ya na otewa na wo di nkomo otimi sorry say ebia wa ote ben no o record no o say o record no na jamen record no ani nsem bebre nti ase edua bi na ne niam a oye no na e go off board kakra ti na fofo ben no kwa chese bele bi sa osore ya the sum sa osore pie eno de nyame ya dom mo di mirikantente ko che no edne be fie o ha obeti ese o onam santase obeti ne afre na fofo the sum se bia onam adwo onam afigyase asante afigyase onam adwo so ohura santase chese ohu ade ko pote bia eya na okwa akoye enti omo ebe ne chese omo adwen ba so se bia na bibi ya touch mana se bibi ya ha adwen kakra ye enti omo yeso mo ni akọ na ho asabi we dey unfortunately ye see ye ekoye the yanti asem da be na otwumi no ko shemu a ye hu no se oye nyame dia mpanyefo akọpẹ ne kra be amamre ni amane ekwan so a enye asem ketu akra so one abusu ti another interesting twist another interesting side of this story is say they say on the 20th of March busumi ye to so me ensa wa afiwe ye mu de na to so adiun abrante no etwele bibi e de man yonko bi na ti asem no menim se no nim se bi a bibi se beto na se obe nyame dia otwe bibi di command yonko bi a se bi ade otwe na otwe ne mobile money pin mobile money number na otwe pin na se bi ni sika se mo kaka na otwe se oni ho a nipa na otwe kata ande abere na so o send message ama no onfa ni sika e woni mobile money mu 20% e ma ye nua baabi na onim di ode beye na afi di aka no ono aso enhwe se obehu amama ode betu ni ade na se okire wo mu di oni ho a sika ya no ani sika wa brenya no yemfa we mfa yemfa we ma we yemfa we nyese oh yes ade no as far back as 20th March any only about man yes ade no but wo mu a ebe no echirem se
mpo yes ade na as far back as 20th March no sisi ya October mo ya asem so asisi September into that's 6 months achi but free sa March ni na eba no yenu na oye very okay ya oye adwuma otonton force ni ade bi bibie no wa na kire se oye ne bi anasa ohaw anaso di bi so he was very okay ya ade achi ade san okola adwuma so koye adwuma ba but the woman na wa show glimpses of say bibi ha no tie se obetimi ada ho saa adwane kro mpe bi achi kwan ba ma na adwane kra ya onni se bi ensuo kra wonom obetimi atena ho ya wono living a life enti abusua enye se according to report ayensa aka no ene nua no ma copy no so mo ko hu ne body no enye se bi a we de se bi yenim tena yenim emu nsem de enye se bi a se bi o obi e de second ya twa na obi de bo na tuo bibia aka no da bi na wo da wa ne ho na makwa no enkan but mo chese na wa honhono ti as to how a yenua no e di mu akopie mu wo kwaye bi mu e wo chi ha ba bi e we so ye wo Kumasi ane de ye nhyɛ da nim mu asɛm na as to ɛdeɛ ne ba yɛ saa bread the so mu ano da hɔ a ɔsɔre pɛkɔpɛ bum efiri ne dɛm na ɔyɛ sɛ ɔte ahwɛ so akɔ obi ani baabi a ɔkɔ na danfo ne dadan ba akɔm yɛ ɔgina yɛ adwuma kora yɛ sɛ ɔso no mu ɔmpene ma ne nkɔ na ɔka kyerɛ danfo no sɛ wansa danfo no try bia ɔyɛ danfo mu deɛ edu baabi ɔka kyerɛ danfo no sɛ wansa afiri nkyɛn a ɔde sɛbi scissors apasoɔ yi bi ɛbɛwɔ no na emu enyan ebi so person kyerɛ sɛ bia saa bere na nka wɔ sa adɔmfo no teatea mu ɛma wɔn yɛ wɔn patam ha ɛnyina asɔre ba na ebi a wɔn bɛboa na nka to twa but sɛbi ɔman yɛ wɔ mu sɛ mmara na ɛde bu man no ti adamfo no so dwen ho sɛ bibi sɛ ɛkɔ deɛ na mekɔbɔ apolisi fa ma ne san sɛ wɔn na yɛ bambɔfo yɛ a wɔn kura tumi sɛ wɔn bɔ amansan ho ban sɛ ɛbɛyɛ ɔhaw ɛne amaneɛ bi ama no nti na ebi ɛma a sɛbi yɛnuanom yɛnua yɛ a ɔno ne dada mu etu saa na ama no but unfortunately the aba be seen say Sabriam no kasa yi yenu abema no wa nyame dia yenu abema Joseph Kankam edin aye ni sa ekan no ene eye Joseph Kankam yenu abema no Sabriam no kasa busua wa nyame dia we ho mu a enye asem ketu akwa me dikan aka kire say the age no eye in the 20s mid 20s they say be 25 26 according to reports are omo the party man no na yonkofo e mind say the age no eye 20 25 26 there about let's say he is in his mid 20s and only in fear yenu abema no wanya na aweho mu ene day asem na beto dwa ye so be some opie 25th of September yeah the 26th of September no mo ena chese okodo mu ayeni baby of fire okoyina na afofo ne frɛ no ofrɛ no a opeke obobo odin e bia hello minua o say yes and man no asem bia no abeka obefeel bim saa yes one also ti wo no atimi tamfo no afrɛ wo a sɛbi opeke a on cash bim but asem no one ne sɛ ebere beto bia sɛ nua be ma na nyame dia na abusua enipa bi so person kyerɛ sɛ omo hu abrante no ya bi so ese kokoro bi kwa kyerɛ sɛ saa bre na yɛsɛ wa nyame dia no saa bre na obeto kokoro no ho saa bre na obi so ho no e wo dweso mpatem no te asisi ana ofro ka ti ama manfo bi sa de ɛyɛ sɛbio mesremeka ne saman anase tu bi na yi nanim ɛde ne namu anase sɛ ya no so akoya asem se be pa abusua it's a very sad story. It's a very sad story pa unfortunately boy homodin bi ase be pa manfo ne o makasa e dey pass asem no but anam say asem na fe na benti no enyam pia bonten ya yegusu di akire yankopon twedi ampon agya nyame ya oboso ne asase ɛyɛ adom na odom ye ni a na se brepa me kwan mu bia ye be pɛ woni e ban yenua no ɛfa sanse bu ho ne don twetwe nkomo na omo akyire mu akyire yankasa ye si pote ne nya bi e dey aba besom ye ne ahwefo but sisi a the news is that yenua be ma Joseph Kankam a young man in his mid 20s of course or a strong Christian the aten say or a strong Christian all fana som ne Christo som eni agro na ba na say one year bonyom kra say be esin instrument was sorry them the twa akra manyame a o kan ho pa wakọ na o bon instrument keyboard yini ade a enya sam ketu akra nti obi a na on fana Christo som the religious life no one fani agro but unfortunately dia esien no ya sisi awe nyame dia ni na nyame asem ono a na gibejai ediama no osanse wona nim ahyase ne awie onyame obosoro ne asase wona wan ibeja bibia enso ediama no ya enye asem ketu akra anti that is what it is somebody can catch on we so ho ba bi o mse efra bi we so basic school ho na sabi omoko hu se kwaye bi ben sa ampatem ho ona omoko hu se yenu abema no waye nyame dia ya oda hono ma enye asem ketu akra enso ewo hono nti yesre nyame
Ohun abusuafo nyinaa mmɔbɔ, ohun adɔfo nyinaa mmɔbɔ, na ɔnhyɛ yɛn nyinaa yɛ den, na yɛne yɛaka akyi nso ɔmmɔ yɛn ho ban, na ɔmma n'adom nyɛ kɛseɛ wɔ yɛn so, na haw ne amanneɛ biara nyame na ɛnyɛ mfiri nti rest in peace yɛn nua bɛrima Joseph Kankam, yɛ a ɔno ɛbɔ ne ho mmɔden, nice man paa, yɛakyɛ sɛ wɔyɛ nyame adwuma koraa kakra, ɔmkyɛ sɛ instrument ɔbɔbɔ biara berɛ bi a ɔka ɔpirikyi ne adeɛ wɔyɛ din, ɔmpɛ ne ho asɛm, na ne namfoɔ kyerɛ sɛ ɔpɛ nipa yɛ a waba na ɔmo te hɔ di agorɔ ne adeɛ a ɔyɛ very lively. Yeah, there is no dull moment with him. So all one in China, I will be obey idea on the bed, obey any idea. And so you name at the Kobaya and said you will be now. You never must act strange kakra. I'm a mutual among Paris, Sabiani, idea academy, Koyano, no kakra. But they named the bad that time, Uncle Sas, Abrenoa, and my dear C. S. But when you find your Joseph can come, Ekra and see. We did the combination with Sukai, say, oh, between the enterprise. As almost no more Kumasi, South Interest Junction. Oh, Pata, the Papa, open Papa, perfume, Papa, Myster. Ɛhɔ a na ɛsɛ ɔde w'ani kyerɛ na akɔgye bi ɛnso Kumasi South Interest Junction Obi Trading Enterprise sanso ɛna Battle Grace Financial Services Ghana for America ɛna afei Ghana for yɛ a mowɔ ɛyɛ Canada mesrɛ mu a mo a mosie sika wɔ hɔ mpomu ne hɔ biem but mo asset wɔ hɔ ne adeɛ a mesrɛ mu #1 insurance company yɛ a mobɛtumi anya na ɔmo adi dwuma gye sɛ Battle Grace Financial Services ɛna ɛbɛboa mo san sɛ ɔmo yɛ intermediary yɛ mobɛtumi a provide lead ɛde ama mo nti mesrɛ wo ɛne ɔhɛre dɛ na akosi ɛntwe nkɔmmɔ na biribiara ɛnkɔ so yie ɛmfa ma me din ɛde kɔpɛ na ɛwɔ so meda ase paa sɛ wogye berɛ na wohwɛ me ɛwɔ by Grace TV GHS so nyame nka yɛn ho na ohu yɛ mmɔbɔ na ɔnkra yɛn ɛmfa yɛn anammɔ nsi yie na ɔmo ade nyinaa anim ayɛ na nsi yie wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo dim nti amen ɛbɛpɛ mu yɛbɛhyia makraw bye bye.